na ye awurade nyankropon na dom eye ne pe na humobro eni ni tumi no na ekutakuta ye ode yakọ san de ya bebru ena wie yema yenho hana yenchiachia yenho yema yenho ye hiehyia awi abre mutia metiase no metima botaye binti ena wie mentim manipa bi metemia mete demom awurade nyankropon na dom nsunti na amamete ewi asinipa ntim manipate yetim awurade nyankropon te enti wose metiasi ne ye awurade nyankropon dia sempo semiwumpa eye awurade nyankropon no ana mesaye ne dia enti sabre ya ye kase wo bibiara ni ho a wo so tumi eje awurade nyankropon ne nko a enipa nye ansrabo to nipa wabrabo a wo boy wunni nsɛmmise bia no yi kire nipa o memom owo nsɛmmise bia no yi kire nyankopɔn bidi de kura biara na yo asante sa nyankopɔn ye nyame nyansafo ene ye dwoada eye bosome foforo mu na awie yasasie yabotaye ne sesie hia se ya yesom yabotaye ne se eyade sua yabotaye ne se eyade kire na wie ye nyina ye nchiachia ye nhoma ye ho ye hia bosome nwotwi ne de tosom yensane ne eye August mu ne awurai ye nkwada ne ye nananom ne ye ma motre nsohwe enedai ye hyamoden na ye nkankyere mo sa monyere mo ho ene me nananom maako num ena etire nsohwe onum nyina ye wone a ye de wonom to me enti me nananom a mo twere mo nsohwe ne dai unyina krasi asomdwe nkam wo alla onhyirehira mo na de musua ye no mokwa wonka aka mo ye nuanom muslimifo mo ankasa mo de hienie na no ye nyina ye kodi holiday no eye kama se radio tech mpanyimfo ya de holiday room yan kase ko bi dance we dia wo mo de mai enya wodo mo eyo sum ni ntia enti awie yasa ye besom abedwafo na giadwa sara nso na producers ni nyina wa ha ye nyina ne ye kan bom na wie ye de asem beba da bidwumadie no abesom dwumadie ye die se woko YouTube ne so adwumadie ne nso san da mu live e wo YouTube ne so ye hia ne se obe subscribe to your YouTube no no be boa mensem hodo a ye de nam emfonyini ni videos e ka ho nyina wode wani krotua wisi be hunu na wadwenkyere bi a wo no wato ama ne yendo enada yinso se wo voice note adwenkyere na pesa wo de fa hoba wo de kasegu WhatsApp ne so na toma ne ye beje ye bebo kama wo afidie so am obi ate wonka na nampofo berema atena se obo ade achi am atena se awie jataba wa ha aposo wa ha na najwa duma chede wa ha ye nyina ne aka bom na wie ye ba besom mo amutie mo nso mo ka ho bi frisa mo nso mo adwenkyere na madwumadie ikosoro enti wadwenkyere no de obetumi aye no WhatsApp voice note o ma ne nwa o wadwenkyere no medi di sei me ka se free ha asem we de me nso medwene fa ho nie no ato ama ne ye beje ye bebo ama obi biara nso ate won so wonka number ne ye 0244 211 772 0244 211 772 so what the adventure ne fa homa yen sempo eye WhatsApp de ya tapo ana message de ya tapo ana se WhatsApp voice note na betumi ayen so de aba what the wo ye na atoma ne yen do aye be kan ye babo am obi biara nso ate wadwenkyere na wiai ye nyina ye ma yen ho ye hiehyia baby a wutie yen free bia no awiai yen so ye chiawo na ene dwumadi a ye bedie sene ye da me kan de kira dofo ne atiefo no me kire wo se eyadesua esan so yadekire na dwumadie no yentumi nni wabra ya dofo ne aboafo atai ye kire
wɔnom nka yɛ ho awie yi yɛwɔ Dawood Scientific Herbal Hospital ɔnom na de Dawood ointment ɛne Dawood 360 capsules ɔnom de aba awie wɔnom boa yɛn ɛwɔ yɛn dwuma yɛdie yi mu afei time herbal mixture ɛno deɛ ɛyɛ 3D yadeɛ duro sɛ 3D yadeɛ kyew ɛma saa bere yi a yɛkasa yi wɔgye wo ho anyi a aduru a wobɛnom na mɛkamfo ama wo sɛ bɛboa wo ɛyɛ time herbal mixture afei Naskeba clinic nso ɛhɔ deɛ yɛ ultramodern herbal clinic na nano ada holiday pani kɔhwɛ enipa bunkamfa so kodi adanseɛ enti yadeɛ no wodi akyini na wonya ano yi a wode ba Naskefoɔ bɛhwɛ wo ba herbal center banka sɛ ba nompe wɔno nso nie chemato biara a wanya wɔ nkasɛ ɛne wo nompe ho no fabraha agbɛvɛ herbal hospital enso bɛboa wo ɛma chemato bia ba nipadua ne muo no sɛ wode ba bɛda yɛ ne a yɛbɛte ne tɛ amoanyu ahotɔ akrampɔfoɔ hɔ akre awiai umpom te sɛ akra enye bete o ensam ha o oba no anko a ensam ha oji wani so eja na so ho papa ampa kra no se say pa no me anam ka sɛ nkeme ware num batakra ahwe ya ba akokra memfa eja na so he ampa o yes eje ampa o akra ade no pa no ba bi ade na ekeka no e ma na fo mo adwen se si ahwe enti na oka awade asɛm de kyerɛ bɛma ɛnembre mabu na di akyire no a ɔmpɛ so ɔde ne ti bɛgye sia no de mehu ni sɛ ba bi aneɔma ɛma na yɛ mo adwen sɛ ehu sɛ bɛma kora no nka ɛbɛyɛ a oyɛ japade no ka sɛ mo ayiri hu dabi ba bi ade na radio so but kana ba bi ade na ekeka because the man bi ɛyɛ o madwen no Jack emu ohu ɔbɛyɛ de bia tete wa ɔtete wa na ɛhaw na yo adwen sɛ wo twe ho a yɛsɛ de japade no sei ene mra ne so da bie fa ono no opɛ kwa bi afa so ma wagye japade da free be ma ho no ono no be di nsanfu na ukɔka pɛ akra akoma ne nkwa ye no anyi obi a timi absorb ne ma obo se sebi oyire twempra oyire di ne ma bi anya oyire ukɔka se yɛsɛ ya ne efie we no ɛdan we no ka we no so ɛno ne strategy a ɛman ne bi now ladies aba no sɛ minim obi a ɔmo sa adwen na ɛwɔ mu trim a ɔmo de gye mɛma nneɛma no ɔmo nya botere ɔmo nhwɛ ye ɔmo nya botere paa yɛ nneɛma no mo nya botere adeɛ no deɛ because deɛ mo de yɛ mɛma no yɛ ne no ha yɛ ka no korɛ deɛ kwan a ɛmɛa no bi ɔde mɛma ɛfa so no story ne yɛ ne nɛ nyankopɔn yɛ adom a yɛde bɛba mɛma ne so ɛmɛma su ba ɔde nya botere yɛde no ho asɛm bɛba kyire yɛde bɛba kyire na ewiase wa ho adeɛ baako a ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ne nso ɛne sɛ okɔ awade a ɛyɛ abusa hwɛ oyɛ bɛrima emfiti prɛko pɛ na menni ɛto akyi menni enufu akyi menkasa abaayɛ deɛ ne ho ɛfɛ ɛnyɛ no ne yɛde ka asɛm o moma yɛnsan kɔfa yɛn kane tete no na yɛgyae de ma yɛn wɔfanom ɛkɔ yɛ hwehwɛmu efie wei wɔn musuman te sɛ efie wei yɛkɔmu awade a ɛyɛ anasɛ nyɛ nanso sɛsi awade na akɔyɛ nkwankyɛn asɛm wei na bɔɔdo so na mmom deɛ mmaa ne bi yɛ na ɔfisi asɛm a yɛatena so no atiefo asɛm na ahomete wotie asɛm ne bi a asa awadeɛ koraa deɛ don't go there menkɔ ho asɛ sɛsɛ yɛama awadeɛ no ayɛ bibibi mmaa ne brɛfoɔ na dɔɔso mmaa ne brɛfoɔ no wɔma dɔɔso na nka ɔbaa bɛtumi ayɛ dada nkyene adenti a wɔde kum no afa wagyapadeɛ this is not the case but the case will come mama yɛnuru hɔ nwie yɛduru hɔ a yɛbɛkorɔ so ɛna awia yi akrampɔfo akre ɛnsɛm bi asisi ɛnsɛm wɔ hɔ na ɛnɛ yɛbusa ɛwɔ asɛm bɛba da bidwumadie so sɛ kumase ha santase apre ɛdeɛn na hyɛ apre ɛdeɛn nkoa na hyɛ apre a nanka ɛyɛ young girls ɛna wɔn ku wɔn no sɛsɛ deɛ wɔn de aba mmerewa so enti mesrɛw sɛ wote apre na sɛ ɔwɔ ɔnana abrewa bi a ɛnɛ ɛkɔ yi bɔ ne ho ban kidnap no bɔ wo nana abrewa wo nana baa abrewa no bɔ ne ho ban firi sɛ sɛsɛi ɛfiri mmaaya ne so ateɛ si mmerewa ɛnɛ yɛnka bi nhyɛm yɛda sɔre yɛ a wɔkyerɛ sɛ maame abrewa bi mmeranteɛ na san kokono na wei no menim sɛ abrewa yɛtu ne baabi kɔe anaa yɛntu ne baabi na awerɛhosɛm ne sɛ
abrewa yakuno no akora won wasa abone kwatrekwa oh sabe ne dross nkoa na je no ena abrewa hwene oh eguna sre ede nkoa na abrewa ye enipa no de na wo je ewo maame abrewa we ho a wakwa akoko no okay yankwa homa ne so straight away na yene assemblyman owo apre sabe yese wo keka na wo keka mafunu no eye dampan ne kire sei yade dafunu no ewo dan mu ada se boa ye be pagya no e de na akwa amukurabe ni akokora no se ye fani free edan ni mu a edan no abeye ho abedampan enti se ye keka ye pa no ye pensemisa na ye busa assembly member wono nesi mampanyini na nam ewo ho enti yono anchen ene ye beko na ye busa ne nsam free say this yi wontia prehobi eye wo na wo be coordinate na wo de akọ amampanyimfo ate enti apre edien na ti apre enti a na no ada eye fresh girl baako ye kuni kuntunu no another one fresh girl baako the same kuntunu ye kuni kuntunu no abrewa ye nka bi hiem ono de yakobo ne kwatrekwa atode dem honorable Kwadwa Frank eye assembly member wawase apre electoral area assemblyman no honorable awiema ha okay awie yeda se pa wa assemble ba da bidwumadie so a wa maase se ya frɛ wo assemble ba da bidwumadie so na wagye so apre assemblyman na wadaroma anopa yanka bi hiem dia ya titie nie se maame abrewa bi yakuno ewo wo mpatamo ho esi sai honorable wo na wo ho American Asiamo TF 102.9 FM. American Asiamo. Na kamo kani no aya pre medina fio de sia mo na me kase. E wo fio se sia bi sia podi mi na atwa sia. Se wo be su a ekoso fia a ene ya wo ho sema ekoso ha na se a se tum a de me akura no mitimi nyina yikura na eno kra yamo kani na MKC esi say honorable esi say de wo mu nyina na say o he eye witness na wa sorry no pa se ibi aye no a ne ho odene ata se wo hwemu kura na wa soma se yenkoto bibi kura de famre no nti no I don't know what was I don't know asemba badabi o se tieni ma etienu so fa etu sha ni paboni ni wo fanye fa because etienu so na ba bia maame no wo no ba bia ni pa ne be fa ba no so ye de ya store bi kwa wani mo ni pa ne be hu no I don't know se ni pa no hwi wo fa to ko bi mu ne be ti tieni mo o dire wa hu tiafe ana watimi I interview wa maame kura so no sabi yo atefo sabi ani no sabi a ono no so se woti no maka ankofo no maka kranka na wasa de atoto no ma de eno maka abuwa ankofo na ankofo afeka kama etigi akwa na wo maame ho na abeto kura na watimi kura na ayi for de fie bia for all completed house ni bia so do pra ni bia I think the appropriate headquarters at the police will let us get the root of the matter. And yes, I know OTEC 102.9 FM. Honorable, my young hadie bi, udi nyabo trew. O kokodru hono, asem ni si ye no. O kokodru hono, die ni e kan de kire honorable. Come again. O kokodru hono, ebra wo kokodru hono. Edie ni e kan ya de kire honorable. Oh, we are catching a mistake. We pa na mo so no. Na mo so mo interview. Another man be on so back. Eti me no na me person be do ha say. After so the place me ba man take it back. Am na me ani be do ha. Na me hu this. After ma kata. Go na no bi wa no ka. Eni ni mu apa kokwa. After go for ba. So what dey make sure no. Eti after me am do fia me hu the thing. Sir, I no kwa busu afori ni atia. Ebusuafo ni nyina wa afisi a woni meka sei ake sei asama no kana sei na ati no esi ye so
honorable abusuafo no betumi ebi be aye walen so obekasa enka ye ni bi nkasa aha ma ye ni bi nkasa baako aha waya de etiefo asem wa si nne ewo abre assemblyman no wo ho ne afre no ma ye ni panyini baako ya wo sa abusua mu enso akasa na yahwe se ni asem si me pa cha honorable wanya panyini no. Okay. Opanyini ya mo ha wo te say. Ya fro isifu. Okay. Eja isifu. Ona ya busuani asam no eba ne say. Asama ba ye no kra anape ni yejumo kumawu. Ni meti abo akwa. Ni yejumo wa kumawu. Ni sorana papa be forte te ne makisi. Ni du kuma wuta na efrem se ne brother yire awu. Na chase de badiem. Nti ame ne takra asabai. Ni ta ko tuwe na ne kusa. Nti no pa ko ku ma e wosi ya na ko to ko ya fasto. Ma ne yire ne mu. Almost around upon almost tomorrow. Uncle Coco and Brow. To almost Coco, mobile, not on man, and I. Well, you are up to me, actually, banana, I got them. And tea, Omura inside, and not the mamma, no wood at that. In fact, a nimte or kumu. Hey. Enti wo bra no one ne yere no omu nyina ate ba bi omotene ho ye new site yana my brother no street man o street baby nti ono no anapano no nyamba aki nti etie me fe no na anka na oba he enti na maame abrewa one ne nananom ene wo fie ho patwan enti short distance ebritie bi no a osoma ne nananom se omu nkoto koko ne mra no ene nipa bonefo ne be ye ne saade no sanet papa he mami wanya mfie sa eja isifu no kra ni fie de obanya be 57 to 58 years o na chese wo konfinshi aduosia 60 years mu ano no patwan okay enna maame no baabi a area ho na motie no anyanyam bia woni amanfo nipa wonsem bi se bi obi afa ne menasepo bi obi ne ho yi obi ahi bibi sa ho yo no kra unsa medical kasa me kan say meti abo akwa ebi a wo baaye no sa wo yabusuani dia wo baaye no me de samo me nananom say ere ha onome obi wo asambi o se daabi me sa bisano to aso bisano se ono o te se anape ana obi abasia ha o so mu hu obi amba ha o mu nananom so no obi so ni ntakobia efie na wo mutim no etesen isifu etesen efie ne tesen ye no aborsan a yensi ye fie no ko boyam prasai oh am prasai otima na anse tremunando ina shasu mami eyi eho ye new site eho ye din ana eho ye din eho e krum eho new site efie no ya to fence wall ya fa ho afa ya to fence wall afa be dia enti se obi wura fie ho a obi wo nkyɛn a obehu se bia nipa wei na ewura fie ho no ohwe two lines e wo kwan ho na ohwe two lines wo kwan ha ebi wura ha obi behu but so opposite but two lines so omno obi se so be back to obi hu yeah ayi bra mo ba wo beto body no me beto body no me koji ho na mo body no me koji okay body ne
me ba no mo fra me se me 5G hot ba de ni baji nti asam no police one sem Omo de sekan ya na apaso omo de wo ne hen wo ko yi ko hu de hen almost twa ne ko echi na ne mo maso na ne ni tipampam na pampam na tikọ ne tikọ ne ko echi o sha ye bibi no omo de boy ana sekan no omo de twai asamo ma pese bem e uno asamo ma nkasa fama no honorable o hwe body no eye sekan ana ye de aba bi ne de boy wada wo ma de si ya no be de phone no ma papa no lady bi friend e de me ko tete no ma bi te ya wo na me so lady ni tete me ya ku de lady ni kana se pusha ma me na kasa no wo wa soja no te eja ho plati ate wa soja wa te eja no ho e wa efie nanim etusha abonye fo no ba efie ho no wa mo ne swagire e wa eja no ba bia wo soja no etima ma no kasa omo nda bobo omo pa bo ati so omo nya bobo eti wo no mo ne swagire eti no wo ya ti la na ti la do omo di ni ti o ti la no because wọ́n mú àti sọ ọmọ bẹ́ẹ̀ tí mi náà kí náà sí àbọ̀tí wọn lọ́dún náà kọ́ inside because ní sẹ́wọ̀n obi tẹ́mu ọbẹ̀ ń sẹ̀ bíbí kọ́sù òsì ọ́ sẹ́wọ́n ti àṣẹ. ẹ̀sọ́ wọ́n mú bíi kíni bú òkú lẹ́ni mu náà wọ́n yẹ kóso ọmọ náà náà bọ̀ ọ̀nà ọmọ náà yẹ mìínú ẹni kó bá tó tìmí ìfẹ̀já ẹ̀ ń kyẹ́ màá yẹn lọ. ètò ọmọ tẹ́lẹ̀ lọ ẹ̀yìn bí wọ́n tẹ́sí wọ̀ ọmọ tẹ́ wọ́n yà ẹ̀wọ̀n tuntun lọ ẹ̀mọ́jà ọ̀hún tí wọ́n mú sáà jìbìtì ẹ̀ bọ̀ ansa obetumi akyere bi na to wa ne babu adi no etu wo just na abonte wo no mo ne struggle ye no mo de no yes abonte wo no mo ne struggle honorable omo wo ho na wo mo di nkan ba body ne ho the first time and na beginning no e ma me no wo hwe se ne no oda ho no a oda ho flat ne no fo se be draws nko a ne hye no e no oda ho flat anyanyam bia postadi a I say omu bibi te say bia ye ne nada ana bibi sa na and that amamu sa that the wo hwe omo a so mo be ti o to mo ba ho a wo hwe rape ana say ye for so no wada ne there I don't think so hey honorable afa mami ame no samra me no nkomo ne so ene ye hwe say apre edie ne sharpre wadarumo wa wo ba assembly mu yi sabi assembly asi a wa ne frɛw kaka wadwene mu enna kakra bi ntemnie emma dodo sai ne aku wo mu apri wa kakai mini aweho asama wo kai aweho na wadaruma ya to abama me a me ba ye no ba fa to na manya 7 months the ba pio no not totally na kanya ni kromu a swila ti bia ni ha eti na bɔ ne nsɛm na ɛkɔ so eti ne wusɛ sɛ me po bia me de kanea bɔ po bia ho a daa wudie ne nyinaa bɛkɔ fɔ honorable why adeɛ wɔ hɔ yimase misɛya no efiri bere a wo deɛ wa wo bedi assembly man bɛyɛ sɛ abosome nso a ɛkɔ ne nwɔtwe wadaroma ɛma kunkum wa kan dodoɔ sɛ na abɛtɔ w'anim sɛ ɔbɛka yi a o wadaroma deɛ ti me sɛ ti deɛ ti a mekɔ me kɔ hɔ atɔ at assembly man the BBC to say oko it is CDA but the no me can to crowd 3 or 4 there asi mami ka ho be say 5 o yes na make that for 3 or 4 there asi okay afa mami mra ma se misa no so na yi ano mami wona wo ye apre ene ne mpotam assembly man wo ye de hye wo ho free say assembly ebesi bibi abekɔ so bi assembly man de wani tuam apre hodin pa na hye ho nti a sesei ɛhɔ ayi hu ɛwɔ saa kwan we so saa no deɛ na hye ho honorable abi a hye wa pa de menu mienu de yentimi ehu na rana no ni betu anamo bi ama yehu the reason why kano mano ɛkɔ so na rana no fiewura bia omo titi omo fie wa ha no omo di ama awawofo sabi o me ka se
awɔfoɔ a ebi a Togofoɔ anaa Nigeriafoɔ anaa Senegalfoɔ anaa wɔn a wɔn dodo wɔn nenam kura sɛ wɔn nam wɔn dodo no awɔfoɔ no a wɔn abɛtena efi a wɔn de dan nam wɔn a wɔn nyima adwuma bi a wɔn yɛ no wɔn no efi awɔfoɔ na ese no mɛ ne wɔn bɛtena so serious na mɛ ne wɔn akata sɛ foreigners bi a wɔte fie bia no wɔn a mama ewu adwumafo a wɔyɛ awama ne da wɔ fie wɔ a ɛna ne mpire ɛma foreigner no ɛntere fie hɔ. Foreigners no ɔman bɛn mufoɔ paa na ti apere Nigeria, Togo, Cote d'Ivoire, wɔn dodoɔ bɛn na wowu nim sɛ ɛyɛ ɔman wei mufoɔ a wɔn de wɔn wɔ apere paa. To be frank and honest to you and your listeners, Nigeria poor pa na mehu sɛ ɔmo a. Nigeria for na dɔɔso paa wɔ apere. Togo for no so aba. Ɔmo yɛ POP n'ani ade no, ɔmo de aba abɛka wɔ ha. Etu hwɛ mu Nigeria for ni Togo for no na sɛ apere ha pɛsɛ no, ɔmo aba bɛtara de asɛmfin. Okay, ayi yɛhunu sɛ Togofoɔ deɛ waawo kasa wusi POP na Nigeria for de nso wɔhunu sɛ adwuma bɛn na bi nso yɛ Nigeria for no. To be frank, ɔmo yɛ yɛ ɔmo ti rasta ne ade bi mi because ɔmo yɛ adwuma mi ti mi yɛ mi hu adwuma ɔmo yɛ because woni ni bi Nigeria for maa bi aba abɛtena efie bi wɔ FA ɛna papa bi fira mi sɛ ɔnabo ɛmaa bi abɛtena efie ɛto ami so yɛn nimu adwuma ɔmo yɛ ɔmo wɔn nam nantiɛ ni wura hɔ n'ɔmo pie n'ɔmo wura hɔ n'ɔmo pie n'ɔmo wura hɔ n'ɔmo pie ne kɔ yamanfo akɔto maa no ne kɔ fie wura no wɔ fie wura no pɛ asamble maa nyɛ wɔ adwuma no sɛ obi abɛtena ne fie no ɛmɛɛma wura mu pie ne ne deɛ no sɛ mɛde nkanea ɛbobɔ street so ɛna mi kɛse maame ne sɛ ɛsɛ maa mienu mu ɔmo aba abɛsɛ fie ase no a ɛpuefoɔ mɛma no wee pie na wee pie kɔ no ɛsɛ no wofie no wode aba abɛda ne prostitution anaasɛ sɛ ɛne yɛto aba ma ɔbiem sɛ na wobɛyɛ deɛ yɛto aba ma ɔbiem nam sɛ han sɛ moto aba ma ɔbiem mɛyɛ the right thing meyɛyɛ amɔde sɛ ɛmaa ne mienu no ɔma sisi ɔkɔ ɛti rana no ɛmɛma no asesɛ no ɔmaba bɛtena ha na ɔmoyɛ Nigeriafoɔ no ɔmo nya rana no mebaba bɛtu ɔmo so ka ɛyɛ sɛ wo sɛ ɛpɛ sɛ no wɔdɔɔso no ebi ni ha volunteer no ebi ni ha eti rana meba bɛyɛ take order meeting efie afoɔ biara nínú ọmọ bẹ̀kyia ní àti volunteer níbi wà á sẹ́ni ẹ̀bẹ̀yẹ a sẹ́ ekukumakukum ní akọ́sùn náà ẹ̀ má yẹ kúrò ẹ̀ di dìbọn nínú ẹ̀ bẹ̀ tì mí ablase. Okay. Okay. Asem no. Enso ya beku no we dey daylight enya nwumre. We no e ba dodo na ya de ba police for sofo line for na be nti sofo line for nkanka na ye ta ba. Dey na police for ne nso efiri bra e hya ase ba ko mienu miensa na etoatoa so no dey na police for ne nso aye honorable. No ya police asem na wo kwa fa be. OTEG, police asem na wo fa be. Asem ba da bi. Police asem me dey care for police. Asem no to me be say me ka bibia. Abi me pesa wo ka bibi, me pesa wo ka bibi. Na me hunu de efiri sa bre na police for na ye. Say bia in terms of visibility, barrier bi ana ye ne nam kromu nom ne ade etesei. Minia apre na me boy ma minia police post me bi wa ha. So after eti no ye nya police post no na baby omo ba abajo so kwa no munya bi eti ni a mi be su me bo eti baby a omo ti manya baby ajo so ma omo ba ti aso omo ye kama no afene no ma akofo no mo se afomo nya baby kwa na omo be ji omo nan ya mi aboa mi ni assembly aboa mi ya be si toilet ni mo de na sama wo mo assembly so ko na police ni ba ko pa wada ana ba ko pa wono ko everybody woni moto woni car everybody won fa police ni yo ba ko no woni car woni moto e te bere na police ni no what be ya na as a policeman and police is there for taking care for assembly ba da bi to ba ko so no ko ti fi kan ta wo free o so eti no ade no ya semwa man she ante what does ni bia ma me ka police ni ko no wa a eti na ba no de e ko na e ta na se ba no do ni me ka dai na you for so from you omo frefro
would you make a cry? Wow. So Eddie, I am share. I bet to what this year, Tia Priso, Meboa. Daddy, I know the I am to say beer am I. A man for Yamon Session won't say you couldn't buy. Say, maybe your bar, near Kuma to us honorable Yamon Session. What that Roma, the captain will be able to say now. And what I'm afraid would be the road to Kataka, I know. I am the road to Katan one Katamwa. Honorable. I am the said here. Why we have so who they tell you? You call me a bear Maracano. Some about the Philippi, the player big city. Why we have so. May have the same make you a no. Because I am not to see Babino. I say, but we have the system people to and I say, woman, you have to say no, it's not like that. And to say, Sabre ya can say. Edie nhyehyeye ena mudi gu akwam enu ma ekoso yi wa ma assembly nate edie ne nhyehyeye adai sekene nso a relate the amount say ye de ba apri abebo amasa de ne to atwa nhyehyeye na make sure say medi gu akwam no na assembly so no me de nkrata akọ na omo so no ade nkrata no na omo aboa me ama omatnya provide all the materials and the equipment I'm not telling you you no am ma be adwuma no aboa ma sa and no me titini nyina tini aba fom no assembly no so betina aba memoa na so polar commander so me for no me de ono so me de ne letter baba no se be ya ono so every day bia no o metimi no mo ka no etimi ni what does no apoto the whole april na ni tuni ni papa ko me no tsena bibia ni am de me resources ebedi akira akwape bi se ma enipa ni fail wa mo se awo obi fail keti a wa mo nyina ba free apia say na Nigeria fo bebrebe na omo tete wo no eye amanfo afie mu anase bi afie ba ko no omo han a wo mu gum babio afie amanfo afie mu no maje o ma be han ne fie wo fo no so ati o mu sika e no mu timu e na fie wo am e na jo a Nigeria ni wo fo wo ba se pa no ne ba ma na na mi ate Otu ba kana Nigeria ni asema ni abababo Oba kana Nigeria ni asema ni abababo na tremu Nigeria fo no omo ganje se me omo be plan yo to mba ya me de yo me de me ke ba ta mo nse rasta man you be ababo cross me the me tell am say what is going on here omo say you are the assemblyman me say yes I'm okay now you have seen you. And I'm saying, why are you telling me you are seeing me? You came to our house and embarrassed us and don't think so. We want to see you physical. And I'm saying, this is me. So that guy now was threatening me, no. I'm actually here because and I'm catching a and say, so I brought you a 50 years, and yeah, you're better with you and the papa.